Go back some more boy. Yeah. You. Kasa. Nana continue in penning for you. Ekani. So friend Nanum and Anopeya. You. And change your friend Nano. And I just sending in penning for you. Eddie Beto Nana Kunti Enim. Yeah. Say one more just you. Mum, I can't Casama for you. Castle. He said, going to Bama Quanya. Yeah. For what this year be? Yeah. Ah, what person was in the back? Yeah. A mamre. Yeah. Continue on Neno. You. Domayano. So maybe, yeah. As a man who can in penny for you. And it is a 20 flare, Nanam, and then I'm not pay out. Yeah. Continue in penny for you. Continue flow to a down. Continue in Jason and penny for you. In penny for Mama Quaba. Yeah. Consul you. Yeah. Oh, Kenya for Kwame and Punyamwa. Yeah. As I see ya. And so, yeah. Ramra and Saman for Mama Magin saying, Nana Jamra, we send you Nana, we send you Nana and Yampoma, Rabegin Sanuman. You. Nana, you see, we send you Nana as a Fubuachi, also Rabegin Sanuman. When I call you, and Chair, Baby Amico. What do you see in Cherry? It's in Midasua Yabofra, Midasua is Suya Mamre, Midasua is Suya Casa, Monsieur Apayi. Some mecano potomua Muntino Concron. I change your friend on Nano. Rara and Yahini. You, this year, Papa. You. Oh, 2 4 say, one fan on 2 pattern. Yes. Yadeno 2 pattern in Yago 3 years. Cosi Mra, or 2 4 cast of him so, a tunsa a different. You. All bano. You. One conqua. Yeah. Or the Natan Kuya. And a coy. Yeah. What was CB beach there 2 4. Emma or 2 4 2 mia or Kitano. You. Or Pony, Facasia. Edman Nana Sarfro Baah III. Ofi ho bedu ye no e na da sebre e be kan ho eti enne rawa man hene da sebre Sarfro Baah otoso miansa wani tumi no ma no nana no o se tumi no so so no nko abekita Okyeame usu apiasa abusia se wo ma fa se bibi wo manim kasamafo na de abeso o ma mpenifo wujitum pacho yi wujitum pa yi wujitum ayini we aya Manwere de eyo man enhyehyeye o man hene na opo obi no wasom no a wo abọ na baso mumpo ono de Nana Sarfro
Baah ɔno na yi no de hye Ami ɔman asi anam a ɔde ɔman hene ɛbɛ na nti ɛno deɛ ɛnyɛ abusuasɛm Yasempa. Din bi e na din sana ewo ho no ewo owusu abiasa ono ne Okyeame owusu apiasa na ofosu apiasa ono ne Manwere na madaruma se sani okan no eno asu no gina Okyeame no yefra no Okyeame owusu apiasa Okyeame pani bia nansan anya no baby koe no nsi anamu mi na Manwere no nso ofosu apiasa tajo ofosu apiasa yeah Sanya Nana Sarfro Baah yeah nene mpani mpo ekanye osise ya amamre no awie anom honsa aka afutu sam Nana no ba betu yade hia no fo yo wotia wot omatime tu ana papa yeah na abo abusua no ode abeso Worawora enti se Nana no ba be kasa ya futu sam ama yade hia ya peso ya kumam ya yi wo no yeah na wonne ma konkan ama ye nyina esempa damase May na my fefe ya de odihye ma a ye be yi Kasa mpani din a ye de ma no Sania Nana Okyeame kai no si bibu a na ye de na kire mo Okyeame ahine kasa o ndia se pa na Kasa Nana no be kasa ansa na memre bi wo ba etimi atoa so bia ma ha nyekum na yentie ne Nana no be ka no ne Nana no be ka no upia abonten a wo etimi aka no sa Kasa o. amamre kwa ma ya ade na mpese bibisa no se abusuafo se bia ojira ho yi wodi na wa bo edi a kire Nana no eye abusuafo nyina adwene se ono ne meye Akwamuhene Pacho you yeshia yaka yetieku ene yeyi ni so na mbedi yenim ndi akomma Udum. Trance Odum Pachombo Odika pesa do bigina Okyeame sebia mini ana ho mode na akire no ebia abusuafo obi wo no ho ase bi abusuafo sempa se ya dihye na yeshia yenyina aka yetieku a yeyi no bia na bibi chiro bi adwene obi wo kasaye bi wo no ho enum ya onfantuja mana nano enti Abusia musempa. Kasa o. Yo, Okyeame ti me ento omai o se abusua nyina hia e wo afa o ka wo me ma afa mo ri je me ji ni tumu se onu ni odihia
ɛte sɛ wodi yɛn wɔ Akwamuhene mama awi obi wɔ foforɔ kan kasa o Nana Chiame ma meba Nana Chiame mento abusua kohyia ye dia amamu yi a mo kikan eno so ne yesu ye begina ne ya ka bribi enti sa kokko bribi contrary na ebeto ya sumu a asem foforo bebo ndi mo ka ma asem bia mo ma asem nda ho pepe ma ye nti ye bisa mo se eye mu nyina mo kasa ana se obi wo ne ho asem nya se bi akire obi wo ne asem obi asem ka we de tu Demento oman ne abusua. O se abusua wo wankasa wo me sansansi wo Kofi ajeku. Ya hia ofie atoto ho. open Ɛyɛ meba ya atoto ho. Ani ya yi no sɛ omedi yanim. Nti ye ne ya pa no sɛ oni yanim ma ye. Sɛ agbamu. Nana Chiame ubeti ama to okasa Akwamuhene a wa ba ni nyina anye din o se bi o ba bi adi biara wodi na di no na fa o be hwe nipa so sa ya ho brase abotare yeah ni amamre no di ye ubu o di ye pani a no fu se ebi a o ye pani na eno ano nyema bi ho a usua na amamre mu a ukọ wani mu ana ukọ ni wansua ni ofie nyansa we teacher na American teacher there wansua psychology ni nyema pii mesre no adwuma den na mo oye ni ya amamre onya amamre a ebe adwuma mre ama wo adwuma a oye ese onya ho adaje tebia na America obi odiri ya pani ana anye din wo behwe udi bia na wodi ama wo ese ohwe no waye ho asede na etimi abo adwuma waye na etimi akoso ama wo nyame hira na nananom so de wodi ade afro aso na mo wo si dibia no wa bedu ya akwam na wo ye atita wo ye niema nye dia enche bia ebi akafra ebi ana ade bi wa hon na okita no kra no wo bebre na ase ama na nsu na nyi ti mesrew na mamre nim de hia pa utimi fa so ebeboa mesrem yo ahimfuru bi kan ho saa neti obu ofu se ntamana ofura na obedrese no enne hia wo ye wasede se dibia na wo ye ho asede a Israel de ma na usu di timi ye de eka ti mesrew wa bai na ho adaje onya ho adaje a saa na nana no benya no nyame so benya ho adaje no bi kra yo ade fubia na ade boni bia obesi ano ama na butare ma nana no na obai so nyese bia nko adwene bibi to wadwum na ade ya wo hu nana bi abusua bia wo se obetimi aboa na bia okọ abonte a na odum ankogu ase na abusua na anya ede ankogu anu ase nti mesrem pa Masem no ekoma abusuafo na wode hye na abrɛ nti me semo panifo na mode na aba no aya so no mu na mo be ye no ho bambofo ate se bre biara mo be tenetene yenye ne se yenko ne se yenye ne se na mo yinu ma de a na che so obe na nti mu trara sa se na ebia na yenye no mo nya ye no sara na ebe ko ya enti mo sempa Nana Chiame anye din o anye din abusia kasa yura no a mode na amaye no
Never mania chipa. If said or no, nay, a busian penny for Nina, your penny. A busian penny for a net, you were already now. Ya mamra, ya to the beer, now a minimum won't see. Or no, I was to say, Kasa. Yadi, did you like a cracker? Obiara nimu nipa osi ye de ahye ne nsa se ono nhwe so no fansum oman eye adwuma kese so hwe dwure hu asi abi na siti hu eye nipa bebre adwuma na oba be ye sren bebre omo modien se sa dwuma dia wo dia ahye ne nsa yi obeton boase na oni ni mpanimfo akọ wa kyerɛkyerɛ so me dem ka bitia wa bai fa wani to fom na fa wa so to fom tietie ba bia ti se owura ti ba bia ti se owura wa hwe ana fe so wa gurudim wa hwe ni yesi se wo bia wa du na ni bra ba ho amba etu o hwe wa gurudim ba bia beko bia kasi we dia menenu na boy kusuata fruti e bia say mo wani na ho video is caro wani na ho na ansa na one ye tu anamo no me kam wani da tu form papa na ye tu anamo no na hwe wa gudim eye sebika fra wo ya brantie de be bia maro de wo hu be ba be twitwiri Come ọwọ́rú ọ̀bárú ní dáadáa ọwọ́rú lókùdí èdè àbárú bẹ̀bọ̀ ọ̀nàṣọ́ ọwọ́ nẹ̀bẹ̀ dáadáa ọ̀bárú díẹ̀ ní wọ́n dáadáa ní kúrú sùkò dì ètì bẹ̀ sírẹ̀ wàrà wọ́n bẹ̀ ká ẹ̀hún jẹ́ wọ́n tó fọ́m yẹ fẹ́rẹ̀ wọ̀ ẹ̀wíẹ̀ ànàdú suomu ẹ̀wíẹ̀ mu yẹnu na ẹkọ yẹ nya ọmọ kòsí bẹẹbi da yẹ diwọchi kòsí sẹ mìíràn ọbẹ ká sẹ ebia sese di ebia máa sum mi sum máa yẹ bi nti mi rọ mi kyaahye obi di a na ẹnu no sẹ ntẹ sẹ adi a na ẹniẹ o suma kòsí o. Kasa. ẹnẹ wọn mọ abọ sáà dìbì ẹyìn. Krojen na wodi ama o. Na me suro ne se udi ni die. E be pa mpanifo. Ufi akwanto na ba. Usipe. O mpanifo e wo fie no. Udi ka akọchia wo. Wo aba fie. Na won so aba. Na no aba ba mu akwaba. Enkase ye di waye Akwamuhene nti no. O tiro fie won na emra David. Enye lista. Na adi ni die ma. Won so bi a ti so ye tiro no. No mo ya tiro. Ye timi apaja. Rama akonani. Wa banso kontihine eti so do bommodin se odo ho be kan pa because mu mienu na mbe kita ku eno na mpe se Yeah. Kasa o. Mo dia mo akata akere. Nti ye ne ye ka. We Okyeame. E ko mo afo. Kasa. O so ura no ye na eduma pa bi o. Mo akwa akosere do. So medi mani. Wan tu manu anwo famu. Wadi mo atu. Osime ba bedi mani. Mo nche na nkoye so oba akofo omu ayi. Mo chira ne na ade tia na mo pe no ho nsem mo pepe nsem wo no ho. Abusuafo se ne ma akọ bonu amane ni wadi mo apene no. Mo mo na ti domu no de abusua na akọ. So afumu mo a mo mfre no wo dam na mo nka nkyere no mo ka kyere no a oyo baje ma obaje ne mfu so atum wa pa mo chew mo ko dira baby nkika nsema ntese mo kan fa no hu
let's see a Adima. Leadership there, and your position and title. It's about people. Why you psychology? Mesra Wabe, a Busian ladies who bow one man. No one you lie about. The one wife, a one point. Kakla is in the mouth. Fred dancing. You. A Fred don't think. Yeah. I did 2 women him say, ah. Ya this year ni. You. One for Munya Manwere no. Now one teaching some man and no. Na not to me or the buyer no. You. On pony be more. Yeah. And I am madam. I was your father, yes, yeah. I did me. Sana, upon Abusia Essini. Or say, or the Nanamasi. Say, boy, my prayer upon dear man. Yeah, not to mention fee. You. I was just some common some one day. Yeah. And fancy natural some. Yeah. Of man, you. I don't want it. Yeah. And the sauce in a year. Yes, yeah, be so determined penny for one for woman into Musso. Yeah, come from. Yeah, say, Akwamuhene. You. I'll be boy. I want not quinty. You. Now, I found Tema Perfra. Yeah, I'm not to move. Or the Nana, I said, Kasa. Madam, Alicia, Yana on the Abdoman. Nana said, Ajamai. I'll toss me. Akwamuhene, Rara. And Nananum, I say, Emre Atna Walk. Yeah. Shawomo and Wanyam. You. The catcher said, yeah, Chamico. You say, you we are and so high. And to one more modern said, what Boab. Yeah. Now, we are. You. One Kawutinku. One Fremen in penning for. Yeah. No one tea him. Yeah. No one shed a nayase. You. Now, Ochina, near ever Bahono, or not what catch Ruby. Now, yes, Mr. Chamberlain, be a camera for Papa. And then I have it back. German, I have your son's woman, son of my ring. Yeah, Messer, a you and anything. But no move, a man ran this ocean and yet. Chamia on the medical corner. You, Chamidino. Yeah, mamma. Yes. A mamma true. You, and I'm be a kind. Ufia. Yeah. Now, I used to want to roll. I shall see. Mamma is over to the movie. Yeah, send a meeting be good. Yeah, Casa, you, getting me out for the baby. Yeah, waiting me. I'm already here. Yeah, my crowd, I don't see what I'm not. She has to see you. In my mamma, the time she will need a castle. You, that's a wild way. Mamma, the name was soon got sinking now. Yes, we didn't go to the country. Yeah. I told her, be an answer over because no my friend and 7 sign. Yeah. Now, I do one who I tell you, know what I did. You, when you want that, yeah. Who are you? Be none of them anywhere there. The ball who binds. Where do my age now? The end and go as an event. Yeah, you are by Utinqua. And I make a mum in the China. And my ears so. You, my ear and all can. Yeah, we also form on my head. Yeah, we are the police. Then we be you. Look at it. Casa here. Yeah, you are by someone. Yeah. Let's ever do it now. You do it now, so I'm ready to know, baby. Someone, yeah, or find the house and sell for you now. You, when you can't catch it. Yeah, oh, young mother, one around, you have a little more for you. That's so. Nana Akwamuhene, Nana Sarfro Baah III. Yeah. It's then to be free. Omra no was my rara, my onion no one pala, and young people are man. So, Medan was to be brain, why am I? Medan was with a rara mind. I reckon I catch all the dog. You know, I can't say what them.
ya ha na era bi ko ahobrase edo yo hia ahobrase so mo ase mo bia Tia no yo. bia hintakra no o ma ka asana beti nsem bebre ji se o yo bia abro mo ase ahantan efa nguru bia na da bi bro mo ase enunti na da se bre Sarfro Baah III mu o se yefa marere ma o di ama wi yesa so wa de chine no ti na be ka mo afa no so yefa no ye aduma enti me kan na ahobrase webre ho ase na de akire o mpanimfo ahemfo no bebre wo ho aba beto se wani isi no bi kra ono wo mu de da nti o ye panisi no sina se wo bro ho ase na aboa na mawahenie aye Thematic. That's said ne wa pene so wo de said bi ama nyame shira no hwebso Akwamuhene o hema akasa de da wa aka bi a kire panimfo so aka wo bo pai kra o maka wo pai kuri nya fe na abari si ohima ya beti musi o ma fie ha ye bibia ya mai kura wo frɛ ya fie ha me fie ha no si mi ohima enti yesre se ubei wa brɛ ho ase wa hia adwuma no di se usua fie ha ohene bi ba ha no franta matuntum na sempa bo fita na cheza wonya adani na fo na sempa bo fita na me kai okabo ma hene amane no ma hene bisa na cheza na say net na ye ho adwuma na se amambre ni amane no buku biara ni wa wo be kan na mo wo ko na wo ba na wo ba ube sua ube hunya etise wo nyina na wo so wo di akuma ti ya basre e da mu nyina asesa mo agepene na nne e di mo ayi se mo sui biara mre no ho ase bibi na nti ase a wo hema wo no apia no dem na nia wo pese wo bise no wa ko bisa no wa ye on chirechire e da mu nyina ase me ma mutiri kwa o bi basa se bia ba ni a obi ye obi ani ho no sa obi no abetumi ata ko fie no akọ afutuo ye tunu bebree na mo mutase na ko san be be na nanum si utiri ko wa be kan ho ye be che no sa na ko mi nua Manwere no to ro si abranti a wasi so no no do otare ohine achi pe bo ohine ko bai ni ndo ti di na duma hye wo nsa na wayi no so wa kwantu ni obema no na yi nti sumuno no so abesua firi na nanu mo ho mo uti akira wu mu wura mu ayawuro dem se mo mbeka ne ma wo be ye no na bi yan chro ti ono so mo no mo de bibia wo du die odi kanfo a so okuma be ba fo kuma kosoro pe untimi nya edwuma untimi nya da because we ba be kan ye mfata wa so ti a wo ko so so mo bi ye bibia ko sima dan party Manwere so be many are Akwamuhene one day we na push team we are pa kakra bi o ye do fi fie so kakra bi na me kan chile ono so rara e ba Kasa. Onguru bi ase numia usikuru mo sikuru mo bi ase na nanu se me kan chile mo se rara ya ye ba ko obi ko jina ba ko do obi kan na ase bi ase fafa ha fa mu na ko yo kuru mu die ye ba ko pe obi ba nchan pamu no se ya ye twam no wo ho a twam uni obi kun to kwa na mo wi a ye chia mu mu ma chi na moko obi nsan ko jina ba bi ko obi aso na Nana Sarfro Baah se na asem nyina ye ka bo asem nyina ye odo aye be mma ye ho ye ye ntumi anye sa ye ntumi Worawora me ni da wo be ya enyi da nti o se nka mo kaka kra ko bi wura fie mu ye fro no wa ma be ba ofie bra ye hia force bra ya chiche Worawora ma ye ma na no se me tanki o de wa adwuma no de o be ko mo jam o amba mai ti ya duro
Yeah. Senior, I'm a man with me. I you. I say, Oba and Swa. What the addition of by and 1 month, yeah. In some full franchise. Yeah. And not Jamie. Dear, I fire Mamre. You. It's not you will be able. Yeah, Senapo. Yeah. And that can you know. Yeah. Dear. Gamanano, a memory of honor, Diaman. Yeah, a whole answer, Para. In some, and there, one more dear. Yeah, and also so that Swa, what the man, I am memory. You, Amano. Yeah. Yes, Empa. Obi wo hɔ a na ɔse Manwere ɛyɛ yabusua de yo ɛno na me penimfo se me nkyerɛ mu sɛ ɛnte saa yeah Manwere de ɔman hene pa a obɛkɔyi no apiso yeah ɔpɔ obɛkɔyi no boyuri yo ɔpɛ obi a yeah na ne gye no ho a ɔbɛsom no nti abusua biara otumi yifiri mu pa ɛnyɛ sɛ ebi a yɛsi no wabusua mu a na kyerɛ sɛ kafra onni hɔ a no wabusua me yɛsɛsi yo bibia biara akonwa ne ho no ɔha aman hene yifiri ba biara ɔpɛ yeah nti ɔse mema ɛnkɔ ɔma mu no nyinara yo ya maame no mo no kasa bebre nti wɔse mema maso nti obi ɔkyerɛ obi ankɔka sɛ ɛme deɛ ba na mom yɛde tumanim na ɔkyena ɛba yo ɛkɔ baabi fufura na anko yo bi ya yeah no na me penny for sene na ntumi
anya no baby koe no nsi anamu no na Manwere no so ufusu apiasa tajo ufusu apiasa